Samosia no fan Samosia. You are Asiedu Nketia. Yes. Nana Pasi. Praise the Lord. Yo, ya papa, ya dasi. Mate. Se ahokeka odi ahia ye. Ya. Ama yenya mahana de tete fa ho. Na abushafo a omo dai party ya no region mu. Adansi a omo di fa ho no. Ya. Ya dia so ya de ni aba be hu. Na ya nya gidie bi se de waka no. Ebeba. Yes di ma ba ma wie. Na we dia ya ba ya. Ye di muse nyame ayi John Dramani Mahama so on san media konwa. Ya ba be pie Kumasi dia na ya maha na tse de ya sa akapuma na ya nwom. Enuntina ene ya ba be pie wo ha. Enunti ye ba ya beje enhira ya beje mpaibo na ya beje kasachire ene afutu a ya kwantu a ye de nam no nyame bekoso ahira ye na ye nhyehyɛ bia ye de nam bia ebeba mu amaye papa ye ba ya sentia ye de ba edamos Everybody shout. Yewra John Mama. So won fa wo nyame enye ne bibia. Ba bia obekasa bi o ma Awurade din. E be se okon ne Awurade kon. Yes. Na so de Awurade aye wo mpaibɔ aye wo bibia na wo dwane to Awurade yie a bibia ntimi nsisa. Amen. Numbers 23:19 was wo nyame ni onipa ne wodi atro. Ana wo nipa ba no no wone de obekasa mi Awurade nyo ana obekasa no ma ni ntim. Was in shira na wanya wo shira wo. No, no, already I can will be to me. Oh, yes. Your boy, some Jesus. Voice. Son, a becker. Obin to me, Nani. A coniano, when I miss was sad, your money be. Amen. 2016, I rather from social MPP for no more, or invite us for no more mammy, or mamma have you, or invite me. Now, Bromia, some of Bahano, I rather from social come. Say 26, or never power. Yes. And pounds and one a bemu. You might run another 8 years. The TV soon can so be 28 years. But we are where we are. Obedient to me, yes. Pompire, a ruddy beer many, was a Sanko Catcher or mine is a mere Radia, my cousin Masaka Sabi of Jesus. Said 2024. You are Mamma or Sandia Kunyaman. Jesus. Yes, Lord. Timmy sorry, I'm not back on TV Swan of Pamini, maybe. Yes, could preach it in day. Can be a rather small miniature of my Ghana. Many are betting me as Jesus. Hunamo, or do you phobia Timinaniani? Amen. You Onyamia Kanawaka. Yes. Many of you for me go with Tim Namishankom. When Yami Framiacha, my young Jumanache over 40 years. And I met this software you Yamiti for crowing Yami to me. Monsanfonia by Fontimin Flemington. Me too when Yami voice direct. Na catch nipa Jesus enti de wonyamina me so kan no 2016 ba MPP ba power no sa wonyamina na asakasa biem yes say 2024 yewa mama na baby ni abade ya beto 2024 Jesus yes God oh Jesus Christ Nazareth dream to me amen wonyamia ya wie amen edan we obi nwura mu mfa nkuguo nko dabi obi owura bia de wonyame nkunimdie ene fi akọ amen eno nti yewura Dramani Mama Yamu akwaba Ghana konya pese no so biem amen wogidi akwanso ya don't tell konya no so konya meto me mo yamu akwaba de pamfanshia yewura John Dramani Mama wonya the president incoming Jesus president yes God yes God boko munyi tata yes munyi tata fanimra na wonya meto me nyadwema munyi tata Enfanemra na afi o mekasa kakra Jesus ya dede kasia Yamini pa nedikan ye dase enso me catch us say akwenye bia menye bia a mendan besen si Kumasi asase yusu de na baby ameba no ene wa sorry first
Enti anope yebeye nantie bi I friend a 24-hour economy walk sensitization walk. And so me say nebeye bia se me wieo se me twe me hu o metwe me hu abewura sorry then. Come some kase ma Jesus. Operation. Yeba se ebe chiam na hwe se ne opomuden tin na yasre na yedim se obom pa e mai dada. Yedim se wa hyekom no so se nyame bie kwan. Enti yeba se yede yebɛhyɛ wo nkran na mpaebɔ no to aso na nyame enhu NDC bɔmbɔ na abato a yɛkɔto yi ɔmfa tumi ne nhyɛn asan ɛpɛ sɛ ɔpaebɔ nso ɛtra election no sɛ na ɛbɛyɛ a sɛ nyame de tumi ne hyɛn asan yɛntimi nyɛ adwuma no na ahokyere akyekyere Ghanafoɔ no yɛnyi mfiri ɔmo so na obiara asom andwe no enti ɛno so yɛ ɛsrɛ a yɛsrɛ yedim sɛ NDC yɛ ɔmɛma ne mma a ɔmbɛtumi ayɛ adwuma no ɛnso yɛhia sɛ nyame nso de ne nsa ɛbɛto yɛ man no so na ɛde ne ntoma pa efra medam ase wei ɛyɛ mmra odi for pato campaign no kura no na afei na wohɛ a ɛsa ase kakra wei yɛ abra ɔmbɛyɛ walk ɛwɔ Kumasi 24-hour economy walk ɛwɔ Kumasi ha no yes sir ɛno nie ana ɔmba asɔre ɛda na ɔwie yɛ no adan sɛ nsɔno man bebree kɔ akɔ walk no bi aha ɛto owie yɛ no mu kura nim sɛ ɔba asɔre yes sir yɛwɔ sɔre yɛ no mfrɛ sɛ dabi wɔ so ɔbɛ Kumasi ha yɛwura so ɔbɛba asɔre ɔbɛkyia me na afei ɔde ne ho abɛhyɛ awurade nsa honhom fam ɛne honam fam onyame tom ɔnsɛ ɔbae maame no mu nkotodwe sɛ yɛde yɛn nsa egu ne so abɔ mpaeɛ ama no anansɛ yɛde nwosra bi a anɔnten no wonde ti ama nyɛ sa ɛnyɛ sɛ obi bu nkotodwe mu yɛde yɛn nsa toro so nkwa na kyɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adwuma ɛnyɛ sɛ wode ano ntoa de bɛyɛ ankorɛ baako na ɔde nipa no nom kurikuri ne so na onyame tumi ne wo so a ɛnwosra no ɛkura no ɛyɛ just ɛnwosra fa onyame tumi bi anim ɔde ntoma no kyia no ho ne ɛkwa wode kuni ntoma kuri no hom wode nunu yɛfrɛ ne sɛ polytank mu na ɔyere no ayɛ maa fa so obie ne so onyame tumi ne hia abra yɛkɔɔ Kane West mi yɛ the same thing yes abra mi yɛkɔ no megyina ase ana mtiri ɛmpa yɛ ana meme bɔ ne yɛ different kyɛ de mena na menim enti ɔba wo sɛ mama na mu gasi ɛmmɔ mpaeɛ ma simple me bɔ mpaeɛ simple ɛnso ɛyɛ de yɛbra adwene ɛne nti ase ɛbade fa so esi nkɔmhyɛ no so bio yes sɛ ɛbade na mo so aka na ɛbade fa so ka asɛm no sɛ sɛbe na wosuro a akaka kyɛ ɔyere wɔ dɛm yes na mmom wobɛka ɛwɔ bantama sɛ wote sɛ mekan odi fɔ patɔ wɔ video no yes ɛwɔ video no me patɔ wan yɛnkasa mahwɛ obi de akyerɛ me sɛ yes sir enti NDC fo a ɛde akyire bɛnyina fa akoma pa ɛne yɛ wura akyi no waba bɛn mu awia no yes na ɔma na kɔ aba yes ɛbɛ Ghana akonya kɛseɛ no so bio yes Onyankopɔn tumi no yes sɛm na no wɔ sanity meka kyerɛ sɛ na mesuro a ka meka kyerɛ me yere wɔ dɛm ɛyɛ onyame na aka akyerɛ me ɛno nso na ɛbɛbɛ. Thank you for watching. Kindly consider subscribing to my channel, hit the like button, share the link to others, drop a comment, and hit the notification bell so you would be notified anytime we post a new video. We hope you will do that. Thank you.